Ɔdawuroma, asɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ, me ne bɛrima a yɛfrɛ no Kɔmfoɔ Yaw. Kɔmfoɔ Yaw. Kɔmfoɔ Yaw. A wɔwɔ fa he? Ɔwɔ Nkwantakɛse. Nkwantakɛse hɔ a. Ɛhɔ na me ne no tenaeɛ. Ɛhɔ na mehyiaa no. Ɛhɔ nso na me ne no tena wo nkwadaa no mmiɛnsa. Ɛsɛ nkwadaa no yaleɛ. Nkwadaa no yale yale. Mefrɛ no a, na nsɛm a ɔbɛkeka akyerɛ me no, mede kɔto panin bi anim nso a, ne yɛfrɛ no a, ɔno a ɔmma, na nsɛm a ɔbɛkeka no, nti ɛbɛgya nipa no abufuo ma nipa no bɛka sɛ, Maame, kɔpɛ wo baabi tena. Me nso nsɛm no ɛha me. Ha a ɛha me no kyerɛ sɛ, nkwadaa no baako nyale. Mmiɛnsa, wɔn nyinaa ka abom. Ɛtumi ba sɛ me ankasa koraa, sɛ wotie me kasa koraa a, mete hɔ koraa a, me ho mfa me papa. Enti sɛ nkwadaa no yare a, na ato sɛ abusua na mɛborɔ. Adwuma a meyɛ, ɛsiane sɛ nkwadaa no yareɛ nti, mentumi ntene me ho na mayɛ adwuma no. Enti mekɔbɔ abusua. Me ne wo kasa no, magye nkurɔfoɔ bi sika koraa a, Ɛyɛ ma me nna. Metumi ne yarefoɔ no wɔ dɛm berɛ a me deɛ me deɛ ɔbɛdi koraa mennya mmaa no. Ɛsiane sɛ yɛtwetwe me nti no, na me ne yareni no ne yɛtu yɛn ho pono na yɛhyɛ dɛm. Enti mefrɛ barima yi a, na ɔde nsɛm bi yiyi ano, mente aseɛ. Sɛbi, ewiase nso wonni kamafoɔ a, yɛ a na w'asɛm yɛ mmɔbɔ. Sɛ ɛyɛɛ na nka me ne bi te ase a, nka ɔbɛbɔ abɔsoɔ bi adi m'akyi. Nti me ne kamafoɔ no, na mo nso sɛbi, yɛn nti. Yɛn a yɛnni boafoɔ ne yɛnni kamafoɔ mo wɔ hɔ nti, na mese mede bɛdan mo, na mo adaworoma, na monka mo asɛm yi ma me. Maame, enti saa bere a me ne wo kasa, wo kunu ɔda so kura bodua a ɔkɔm anaa? Mepa kyɛw. Ɔda so kɔm. Ɔkɔm. Ayɛ sɛ deɛ wɔnni nkwantakɛse hɔ. Ɔfe nso ɛna wakɔtena. Maame, anwummere yi, eh, woka kyerɛ me sɛ wokɔyɛ asɔre aba sɛ eh, woyɛ Mozamini. Woyɛ akɔmkyene. Na akɔware kɔmfoɔ yi, wokyia no wɔ yi. Pakyɛ sɛ tie ni. Me mede kan na yɛyɛ kasa no obisa obi mu bie lines na mobisa twakɔsini biara wɔnim yɛ tradition nim yɛ amammerɛ a. Me papa ware me maame sɛ nka kɔmfoɔ afa me no, nka ɔde ne nua baa bɛma me nua bɛɛma ama no aware. Nti sɛ wanyɛ nua baa amfa amma me nua bɛɛma a, me me ba no a mawo no a ɔyɛ ɔbaa no, ɛsɛ sɛ mede ma me nua mɛɛma nom na wɔn kɔyɛ saa exchange no na wɔn nware. Nti me papa anyɛ saa bi amma n'akontafoɔ no. Enti ɔde me na ɛde maa n'akontafoɔ no sɛ wɔmfa nyɛ saa exchange no nware. Na saa exchange no nso yɛmfa panyini ne panyini ngyina. Enti saa berɛ no na me mesua ɛna me me deɛ na yɛde yɛ exchange no na ɔno no nyini ɛna yɛwaree no. Wɔn tenaa for 10 years awoɔ amma. Enti ɛyebaa ne sɛ barima no a wɔde no maa me sɛ ɔno na ɔbɛware me no, barima no ɔyɛ obi a ɔpɛ anadwo ha kɔ na ɔyi woɔ nso ka ho. Nti wɔn kɔ, wɔn nam nnipa mmarima mmiɛnsa na wɔn kɔ yi woɔ no. Nti wɔn buu dua no, wɔn kɔ na dua no gyina mmiɛnsa. Ɛna ɛsɛ baako a ɔwɔ mu sɛ daabi, mom yɛn gyae woɔ no yie. Ɔsɛ o, ɔno ɔwuiɛ ɔsɛ o, meyɛ wei ɛnyɛ hwee yɛbɛyi. Nti wɔn buu dua no, na ne man no bi paeɛ na ɛkaa dua no so. Nti ɛkaa dua no so no a dua no mum no akɔtɔeɛ a wɔn kɔ tena ase yi no, ɛna ne man no firi soro ɛbɛbɔɔ ɛɛ bɔe no ti, ɛmaa bɔe no wuiɛ. Nti ɛbaa saa no, ɛyɛ ɛseɛma ne ɛnam ma. Nti ɛyɛ saa na ayɛ apereapere. Wɔsi ɔbaa no, me na mɛware no. Wɔsi me na mɛware no. Na maame se neɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔntumi ntena hɔ na ebi a ɛkyena nkokoraa na me koraa wabɛhwere me. Nti saa na ɛteɛ deɛ, wɔde me ba Kumase. Sɛ berɛ so na wɔhu barima a ɔbɛware me a, na wɔn abɛfa me. Nti me maame de me baeɛ. Na me wɔfa no bo afu. Me maame akyiri ba mmienu na ɛyɛ me wɔfa no, na ne bo afu sɛ deɛ nti na me maame de no kɔ. Nti ɔde me kɔeɛ no ma abusuafoɔ no nso bɛgyee wɔn nuabaa no firii me wɔfa no hɔ. Nti me me wɔfa no sɛ me maame abɛgu no awaleɛ, nti me deɛ wɔmfa me nyɛ ne ho adeɛ. Ɛna agya, yɛdididi mu saa na maame no, me menya awaleɛ. Mewaleeɛ na bɛrima no, ɔ me mebɛwale no, na bɛrima no yare dada. Na na me papa na ɔha me, ɛna wonkɔwale, ɛna wonkɔwale. Na me nso sɛbi na me nso mehwɛ sɛdeɛ awalefoɔ, na me na meyɛ abaayewa nso na medi awalefoɔ asɛm paa. Ɛsiane sɛ meyɛ obi a na mebɔ sukuu deɛ mankɔ bi, makaranta koraa mankɔ bi. Tama Lawrence baeɛ a ɔdii sukuu baeɛ, yɛkɔ sukuu firi, mewura sukuu dan mu a me papa tumi bɛtwe me yi se sɛ menkɔ afuom. Nti adeɛ a me papa de gya me yɛ kotokuro. Ɛnneɛ ɛyɛɛ ya na watɔ ama no sɛ gye ɛno na fa dɔ. Mesɔfaa wɔ koraa no ase hɔ yie. Nti me, na menwale nso, na medi awalefoɔ asɛm. Nti ɛnam so saa nti no, na me kɔn dɔ awale. Nti me papa bɔɔ me yie. Nti na ateetee a na ɔde me fa mu no nti no, ɛma mede nhyɛ hyɛ bɛrima no sɛ, sɛ wa, wo deɛ, wo se wobɛwale me a, wale me. Sika biara a wode bɛma abusua no biara, fa ma. Na wowale wie a, na wasa wo ho yareɛ. Yɛwale wieeɛ, Fofie anto ata, na bɛrima no, ɔfirii mu. Nti ɔfirii mu no, ɛna mede nam mu ara na mesan de bɛwalee. Deɛ wo ne ɔfiri mu no, wo ne no woeɛ? Mepakyɛw dɛ. Okay. Nti afei deɛ bɛtɔ so mmiɛnsa no ɛyɛ Dɔgɔmbani. Ɔbaeɛ me papa se sɛsɛ me ne ne me ne wo kasa me ne ne ba ɛwɔ university. Me papa se wɔn deɛ sɛ bɛɛma no ɔno n'ani afra ɛna ɔbɛfa me deɛ a me me fate yɛ ɔbaa bi a ɔwale me a bɛɛma no yɛ dɛn ɛwu nti sɛ bɛɛma no se kyenkyen a Wo papa na ɛkaa saa? Me papa ɔwoo me na ɛkaa saa. Sɛ wo deɛ ɔware bɛɛma bi a na wawu. Nti ɔbɛware ɔbɛwu. Ɔbɛwu. Nti ɔnya awadeɛ no. Ɔgya awadeɛ. Nti bɛrima no deɛ wɔse ɔno deɛ sɛ ɔpɛ me no deɛ ɛna ɔpɛ na abusua no teɛ na abusua no sɛdeɛ wɔn nte aseɛ but bɛrima no fɔ so yɛ ayeforɔ no. Nti ɔyɛ ayeforɔ no wieɛ no bɛyɛ 3 months going na ɛsɛ abusuafoɔ no mewɔ hɔ a na yɛbɛsesa bɛrima no nneɛma na bɛrima no nso na ɔwɔ sika ne cars load a. Adɛn nti na wɔbɛsesa nneɛma no? Ah, wɔn se wɔn wale wɔn ma no nwale me. Ɛna yɛpam me firii hɔ na agya mede nyinsɛn bɛtenaa me maame so. Saa tam maame wo te ase ɛna mede woeɛ. Nti me wo wieɛ no, me papa teetee me yie ma mede ahomete kɔ Nkran ma saa ayi no hyɛɛ bɛɛma no ma bɛɛma no kɔɔ Tema. Nti ɔkɔɔ Tema no saa tam na ɛyi yɛfrɛ no sɛn kɔndɛm kɔndɛm aba so foforɔ no ma bɛɛma no kɔyɛɛ bi. Me nso me toaa bɛɛma no wɔ hɔ nom. Ɛna me se, sɛ papa wo deɛ pɛ baabi ma yɛn na yɛntena. Wɔse. Ne ne wɔ bla se sɛ onim koraa na oyi 2000 koraa ma me a ɔne no wɔ asɛm. Nti paapa na ani yɛ den yie na ewiase adi m'ani ankasa na me anka menni baabi a mefa nti sɛ mekɔtena baabi koraa sɛ wɔn yɛ obi yɛ ayeforɔ anaa obi yɛ mehu sɛ obi ne n'awofoɔ koraa ani agye a mete hɔ a na matu asu. Adɛn ntia? Because of sɛdeɛ menni anigye wɔ me m'awofo ase a me papa no saa ade nti mede saa ta na me nana te ase na mekɔɛ nkɔ bisaa me nana se nti ɔgye di sɛ papa no a ɔse wɔn na woo me me woo me no wɔnie na me nana se aane na wɔfa me maame koraa na me maame no sɛbi ɔnim bɛɛma nti ɛno a ɛna me se yoo nti me nana no firi mu ɛfiri mu no na papa no ɛpam me nti mede nam mu na meyɛ sɛneɛ mekɔ Serem, na menkɔɔ serem da, yɛwo yɛ Asante ha, menkɔɔ serem deɛ, ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, mekɔ serem, mpanyinfoɔ sɛ konto hwɛn a, n'akyi ara na ɛdɛn, ɛna ɛkɔ, nti mekɔɔeɛ, mekɔɔeɛ no, mekɔhyiaa bɛɛma a ɔse ɔbɛwale me, nti kasa nyinaa mu no, me papa mu de asɛm bi hyɛɛ hɔ sɛ, me deɛ tumi bi di m'akyi a, deɛ nam so ma akɔmfoɔ no nyaa me no no o, sɛ tumi bi di m'akyi a, mewale bɛɛma bi a na wayɛ dɛn, na wawu, me nso mehwɛ a, menwale bɛɛma biara ka deɛ. Wɔyɛɛ me ho adeɛ yi a wɔwuiɛ, ɛfiri sɛ wei no, ɛno deɛ mode ma anuafoɔ na wɔn na apɔnteeɛ, wɔnyɛɛ me ho adeɛ, wɔnnim sɛdeɛ na me ho seteɛ, enti ɔnyɛ me kunu. Ɛna agya, ɔbɛwuiɛ. Enti Sela ayɛ se kyenkyen ara, nti na ayɛ sɛ yɛdi m'ani yie, menni baabi a mfa. Me nso saa time no, na eh, sɛbi eh, me nuanom ho dɔ nti, because na maame no wɔ brɛ, na mentumi nte me ho. Sɛ ɛyɛ nnɛ a m'ani abere no anka bi koraa na menni Menni Ghana ha baabiara. Nso me nuanom nti na mentumi nkɔ baabiara. Enti ɛno na ɛnam so, ɛnam so ma akwadaa a mewoo no koraa, me papa tumi bɛtee akwadaa no de kɔmaa barima no sɛ ɔnhwɛ na akwadaa no amma me nkyɛn. Me nso Wo papa? Me papa ɔwoo me, ae. Wo wawoo Me ba no, papa, ae. wobɛtete no no, Ae, nti, na ɔtee no kɔmaa barima no? ae, saa berɛ no sɛ barima no wayɛ me ho adeɛ. Wayɛ nti me papa no bɛfaa akwadaa no maa barima no nso sɛbi ɔno nso nim de nti wɔfrɛɛ me mekɔ wiaa akwadaa no because sɛ na mekɔ a na me kora no mma me kwan ma me nkɔhwɛ akwadaa nti maame nso mekɔ hwia kɔ wiaa akwadaa no de ba nkwantakase asɛm a meka yi nkwantakase saa tam deɛ no ɔnim deɛ na ɔnim ma anadwo berɛ na barima no deɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔfa me tena ne kaa mu ɛma yɛkɔɔ kɔ ɛɛ police station ɛna wɔn yɛkɔɔ kɔɔto mu yɛkɔ sensɛn krataa yɛ biribiara sɛ wɔgye tum Sɛ sɛ akwadaa no, tam bi a mɛpɛ akwadaa no biara no, ɔbɛma akwadaa no aba me nkyɛn. Enti mema me mma yɛtwe yɛtwe a, na ebia na bonsam aba abɛwura ntam. Baba no kaeɛ no, na mete aseɛ. Nti ma ɔmaa akwadaa no bɛdii me nkyɛn bɛyɛ 3 months ansa na me ne wo kasa no, ɔne akwadaa no koraa nni Kumasi ha. Wɔn wɔ wɔn kurom sisi a mekasa no. Enti wɔma kwan a akwadaa no ba. Merekasa koraa a wei ne yareɛ koraa no, barima no ankasa ɔde sika baeɛ. Mefrɛɛ no, ne nua no frɛɛ no, na mese wo nua ketewa yare o. Ɔka kyerɛɛ ne papa, papa no de sika baeɛ ma yɛde hwɛ akwadaa no. Enti me ne no nni ayi biara. Enti ɛno nti na kɔmfoɔ no yɛeɛ na sɛ ɔbɔɔ ne tirim na ɔkaeɛ. Sɛ ɛyɛ adeɛ a wohunu. Ɛna ɔse, Maame, mahunu adeɛ bi wɔ wo ho. Ɛyɛ kɔmfoɔ no. Kɔmfoɔ no. Ɛɛ, na sɛsi a wo papa se tumi bi di w'akyi. Di m'akyi. Deɛ maa kɔmfoɔ no nyaa wo wareeɛ no. no. Twɛn me sɛsi a wate. Meda ase, Pɛ biribi nom. Afei na yɛduru bunum. Sɛ nti a kɔmfoɔ no nyaa kramoni baa wadeeɛ no. Ayɛ me nwanwa awia yi. Ɛnyɛ asɛm ketewa korakorakora. Yɛ. Eh, wo papa se sunsum bi taa wo do. Ɛno nti no, kɔmfoɔ no nhwɛ na ɔnyi ma wo. Nyɛ ɔno na ɛde me maa kɔmfoɔ. Saa because sɛ bɛrima biara ba m'akwan mu a, bɛrima a mekɔfaa no firi serem baeɛ. Mefaa bɛrima de serem, me ne no woeɛ. Ma nnɛ akwadaa no, ɔno saa akwadaa no nso koraa ɔnnɛ 22. Enti ɛbaa saa no, na me ne me wɔfa no yɛɛ sɛ, enti sɛ me papa se wɔmpɛ me a, Enti mo nso, firi sɛ ɛnyɛ baakofoɔ na ɛwo. Nti mekaa saa no, ɛnam sɛ nti nnɛ moahwɛ ama me maame awu nti, moredi ani anaa? Masom mo da. Enti mompɛ baabi mma menyɛ dɛn ntena? Na me wɔfa no yɛɛ sɛ, sɛ maka saa deɛ a, ɛdan no a wɔasi wɔ nkwanta kɛseɛ no, wɔabɔ so. Mmom aka ɛmo gu ne ayi. Enti memmɛyɛ. Na me koraa mebɛtena fie hɔ koraa a, wɔn koraa de me nuanom nketewa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛ abɛka me ho na wɔakɔ sukuu ɛne yɛbɛtena ase. Enti emu no hɔ no, na me papa, me wɔfa baako baeɛ na ɔse, Wo papa se wɔde yɛn bɛkɔ kɔɔte sɛ adɛn nti na woapam yɛn a woapam wo na yɛn yɛagye wo. Ɛnam sɛ nti wɔfa baakofoɔ na ɛwo. Ɛna ɔse gyaa no, ɔno deɛ sɛ ɔkeka ɔbobɔ n'adwene kɛkɛ nti yɛ deɛ. Enti na ɛhɔ Ɛna kɔmfoɔ no nso de bɛyɛɛ sɛ, Maame, mewɔ, metɔn mo wɔ abɔnten. Baeɛ na ɔse, Maame, mahu sɛ tumi bi di w'akyi. Ɛno nti wokɔ awaleɛ biara a, na barima no awu. Na sesei koraa sɛ woanwale kɔmfoɔ anaa woanwale ɛɛ, yɛka ne sɛn, ɛɛ, mallam bi a, ɛnyɛ ade a wobɛnya w'asomdwie. Nti na megyina hɔ dinn. Nti meyɛ na mesɛ kɔmfoɔ deɛ mɛyɛ dɛ mawale kɔmfoɔ firi sɛ me meyɛ mefrɛ Nyame. Ɛna ɔse o me bosom baako koraa ɛyɛ kremoni nti me nso me papa no di Salifu. Ɔse me bosom no ɔse ne din ɔse ɔno ne din di Salifu. Ɛyɛ bosom no. Ɛyɛ bosom ne din di Salifu nti ɔse ne ba no ne dɔba no nti wo na wabɛtumi abɛ abɛtena hɔ ɔno nso bɛyi saa haw no na nyɛ tumi na ɛyɛ nyɛ tumi hunu na ɛyɛ bosom na na ɛdi w'akyi nti sɛ wo woware me a wo tumi na ɛdi w'akyi no a wohu no sɛ ɛdi wo nya no ɛbɛba abɛka me deɛ no ho na me de ayɛ adwuma na wo nso woanya wo faahodie nti ɔkaa saa no ɛsiane sɛ yɛdi m'ani yie ɛno nti mete hɔ yi a me ne wo kasa seseɛ no anuanom nketewa nyinaa yɛmfa me nyɛ hwee ɛwɔ abusua no mu ɛsiane sɛ makɔdi kɔmfoɔ akyi yɛse biribi di m'akyi Yɛkɔ, yɛhyia a, yɛmfrɛ me. Ɛno ara ne sɛ mɛte sɛ yɛse yɛayɛ awie, mese Nyame nhyira so. Nti ɛduru baabi na sɛ akɔyɛ bayibɔ ne adaade na meyɛɛ sɛ ah, na bayie no sɛ woyɛ bayifoɔ a wonhunu anaa? Nti hɔ no saa berɛ no na me mennim bosom ani so. Nti meyɛɛ na mese woyɛ bayifoɔ a wonhunu anaa? Ɛna ɔse neɛ woba a ɛna mɛkyerɛ wo, sɛ ayɛ bayifoɔ a mɛhu, wonyɛ bayifoɔ nso a bɛhunu. Na mese yoo, ɛna ɔkyerɛ me amammerɛ a mɛba abɛyɛ. Na mese me deɛ awareɛ no deɛ menyɛ, na ɔse wo deɛ bɛyɛ amammerɛ. Nti meyɛ ɔma meyɛɛ amammerɛ no nyinaa wieɛ no, ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ bɛyɛ one month later, ɛna ɔse amammerɛ no a ɔyɛeɛ no wote aseɛ? Ɛna mese daabi o. Ɔse amammerɛ no a ɔyɛeɛ no kyerɛ sɛ awareɛ no a mebɛkaeɛ no woagye atom. Na mese ah ɛseɛ dɛn na Asɛm a me ne wo ka kyerɛ me de nam yɛ different na wo nso deɛ a wobɛka no yɛ different. Ɔse ɛneɛ sɛ woante ase a ɛneɛ tumi no bɛkɔ so adi wo nya saa. Ɛna mese a. Ɛyɛ kɔmfoɔ no. Ɛyɛ kɔmfoɔ no. Ɛna mese saa na ɛteɛ deɛ a sɛ mɛtena ase na mɛteetee firi sɛ ɛduru baabi koraa na nka mayɛ sɛ meka m'ano aduru koraa na wo bi sɛ Oh. me meteete Oh. meteete ankasa. Oh. Na kyerɛ sɛ maame kɔmfoɔ no ankasa no, saa amammerɛ no a ɔmaa woyɛeɛ no, na ɛyɛ awareɛ amammerɛ na ɔno yɛɛ. Saa na ɔno no, Na akyire no, saa na ɔno no bɛka wɔ, kyerɛ no. wɔ, ansa na wobɛyɛ no, wanyi w'asotire sɛ sei Wanyi, na mepɛ wɔse sɛ deɛ woma ɛdi woyɛ. m'akyi no, ɛna wɔreyɛ abɛ dɛn? Apam no. Apam no, na abɛka ɔno no deɛ ho. Nti na kyerɛ sɛ me meworɔ m'ataadeɛ no ayɛ dɛn? Ahyɛ no no no. Ɛna mese yoo. Nti afei, saa tam na Matena ase, me ne barima no gyaeɛ, barima nkɔfaa ne srɛ, me ne no agyae bɛyɛ ten years na me ne no agyae memfaa barima, nti me ne kɔmfoɔ no tenaeɛ ara na mede nyem akwadaa yi. Nti me nyem akwadaa yi, ɛna abusuafoɔ sɛ ɛneɛ sɛ nyɛ onye kɔmfoɔ koraa na wɔyɛ na sɛ ɔyɛ sremni koraa manya nyinsɛn ne deɛ ɛbɛka kyerɛ me sɛ menkɔtena barima no hɔ na mɛwo wie a na maba, ɔbɛyɛ me ho adeɛ a fine, ɔnyɛ me ho adeɛ nso a na matena ase. Nti ɛbaa saa no, me wɔfa nom yɛɛ sɛ, sɛ wanya akɔfa bɛɛma no na ne no anyem deɛ, ɛne ɛtu na ɛkɔtena. Sɛɛ na kɔmfoɔ no, me, sɛ me wɔfa nom hɔ na ne wɔba. Afei nso dwuma a na meyɛ nti na menni aberɛ. Nti sɛɛ na wɔbaeɛ no koraa na ɔbaeɛ nso nkyɛe, na ɔnni baabi te. Ne bosomdan yɛ baako pɛ a wɔasi a nkwantaman bɛtumi adi me adanseɛ. Saa berɛ no nso na mekura sika paa, na sika wɔ me ho. Nti afei yɛɛ saa no, nyinsɛn na aba yi. Me nso mennim abortion yɛ. Ɛnneɛ saa na ɛteɛ deɛ a, fɛleɛ ne animguaseɛ deɛ, deɛ deɛ aduru no deɛ, ɛɛdene. Enti fɛleɛ ne animguaseɛ deɛ fa nyinamowuo. Enti meyɛ ara na meyɛɛ sɛdeɛ me poison me ba baako na ɔka me ho no. Ei! Ae, na me nso ma poison me ho. Nti deɛ mehunuiɛ ara ne sɛ, nti me, sane sɛ mennim adeɛ, nti mepɛ obi ama no ayɛ resi sɛ ɛbɛyɛ a wɔn a me ne wɔn te fie hɔ no, wɔn nnya asɛm. Nti megu so a metwerɛ abarimaa baako, ɔse dabi mama, ayi no a woma meyɛ no, menyɛ. Oh, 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 oh. Yɛkɔ Facebook no so ɛyɛ Sompa 93.1 Sompa TV Ghana. YouTube no nso yɛ Sompa TV. Eh, baabi a yɛduru no eh, ɛyɛ agya maame no su nti ɛwa nko ara. Adɛn nti ɔne kɔmfoɔ no anyem awie. Fɛdeɛ ne owuo deɛ ka firi gyina mu owuo. Ɛno nti ɔbɛ poison ne ba na ɔno ara so apoison ne ho na wama aberanteɛ bi atwerɛ lɛtɛ Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno a ɔte fie hɔ no, ɛkɔyɛ apolisi asɛm a, na kyerɛ sɛ maame wogyaa biribi to akyire ansa na wɔrekɔ. Maame to bo ase, agya no wabɔ. Oh, ɛyɛ asɛm o. Ɔba pa yɛntie o. Enti ɛbaa saa no, bɛɛ na anyɛ na mese neɛ. Maame no mmra kakra. Nti mewuraa dan mu na mese ma mixe ne nsuo prɛko nti mede tua ma no tua akwadaa no ano. Oh, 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 oh. Baabi aduro no yɛ awerɛhosɛm o. Baabi aduro no yɛ awerɛhosɛm o. Yɛaduru bunu mu o. Baabi aduro no ano ɔden o. Muslimini ba wakɔ akɔware kɔmfoɔ. Adɛn nti ne papa nkasa wɔwoo no se sunsum di ne ba n'akyi. Nti bɛrima biara koraa ba ne ho a ɔsɛ ababa wɔwɔ ware no a obewu wobɛwu. Ɛyɛ asɛm o. Enti yɛmmisa sɛ kɔmfoɔ no ɛyɛ naadaa bi na ɔde daadaa maame yi ɛna onyaa ne ho kwae anaa? Efisɛ ɛɛden ɛbɛyɛ nwanwa sɛ Mozambique ba bɛwade kɔmfoɔ. Na yɛmmisa sɛ yɛ a wɔwura bosom dɛm hɔ anaa? Anaasɛ ne kunu no regu nsa wɔ hɔ bi anaa? Na yɛmmisa sɛ kɔmfoɔ no ɔte ɔte aseɛ ma ne ne yere no san firi nyame. Ɛyɛ asɛm foforɔ a wɔware kɔmfoɔ. Ɛdeɛn na ɛkɔbaeɛ? Maame yɛntie o. Nti ɛbaa saa no a, na mede poison no bɛnom no. Nti deɛ mehuiɛ ne sɛ, me lɔɔkee pono no. Deɛ mehui sɛ obi abɔ awura pono no na watwa ayi abutu adeɛ no, ɛ cup no, ebi tua m'ano na ebi tua me ba no ano. Na wato pono no mu? Ah, na mato pono no mu. Nti ɔbuu pono no. Nti mehwɛɛ no na ayɛ sɛ ɛyɛ ɔno a. A ne suman na aba. Na suman ni sɛ wɔte hɔ wɔahu deɛ meyɛ nyinaa. Adɛn nti na menwuiɛ? Ɛɛ, ɛyɛ suman no na ɛbɔ wura daa no mu. Ɛna ɛsane sii kɔmfoɔ no so. Ah, nti ɛma akɔmfoɔ no bɛbɔɔ adeɛ no. Ahaa, bɛbɔɔ Okay. ayi no to guiɛ. Nti ɛguu m'afu so koraa. Nti mewoo akwadaa no, na ne ho ahwanehwane kakra ma yɛde no too afidie mu kakra, ɛyɛ akwadaa yi. Papa, nti ɛhɔ no, ɛɛ, onuabaa Ah, ne sista panyin koraa a yɛfrɛ no Felicia yɛ adanseɛ saa adeɛ wei ho. Ma asoman no sesaa nneɛma no de kɔkyerɛɛ sɛ, hwɛ adeɛ a na anka mereyɛ. Ɔno ara ne wɔfa panyin baako. Na ɛyɛ awia anaa anɔpa anaa anadwo? Na ɛyɛ anwummerɛ. Ka wogya wode wiase redi nkra. Ah, na ɛyɛ anwummerɛ. Enti ɛbaa saa na ɔse yɛnka nkyerɛ me sɛ mesan yɛ bio mu a, wɔn a aduro no mɛnom so menwu. Na wɔn ara na Wɔn se wɔn kɔmfoɔ nware me. Adɛn na sɛ mennya baabi ntena na sɛ me wɔfanom ntu a, adɛn na memfa m'ani nyɛ dɛn nhwɛ wɔn? Na mese, ho. Suman na ɛkaa saa. Suman na ɛkaa saa. Enti meyɛ dɛn a mɛtu? Wɔn nso ma menda abɔnten. Kwan biara so wɔbɛpɛ dan ama mayɛ dɛn? Ade. Na medi pene. Nea medi se, sɛ na kɔmfoɔ fa me na ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni yere, ɔnni ba. Sɛ na wafa ɔba abaayewa bi ne no awo barima baako a ɔbaa no san nyem deɛ ɛtɔ so mmienu a ɔno nso ne berɛ mu a saa akwadaa no kyɛn me ba yi 2 years. Kɔmfoɔ na ɛka kyerɛ wo saa? Ɛkyerɛ ansa na tam a me ne kɔ ɛbaa saa na wɔkɔpɛɛ baabi maa me tenaeɛ no ansa na mehunu saa nti mewɔ hɔ a na kɔmfoɔ de abarimaa baeɛ akwadaa 2 years na mese ah na akwadaa yi a ɔse oh na mekɔ akɔmteteɛ no Na mede nyem ɔbaa no baeɛ no ɔse wawo na mese ho. Afei mewɔ hɔ me ne kɔmfoɔ no wɔ hɔ a mahu sɛ hmm afrɛ kɔmfoɔ sɛ wo yere no awo o ɔse ɔnya adeɛ yi ɔse ɔbaa sɛ ne fa ne to me bosomfoɔ na mese ei. Obi a wonni yere ne ba no, ɛna afei deɛ ɛfrɛ wo sɛ wawo. Nti wɔba no saa baa no wansa amfa no ammɔ o. Na ɔgyaa no kɔfa ɔbaa no nua baa ɛwɔ abusua mu na ɔde ɔbaa no baa nti ɛhɔ no abosom no si wɔn mpene. Kikiri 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 ne mpanyinfoɔ a wɔn di n'akyi sɛ wɔn mpene. Kɔnfɔ nso sɛ ɔbaa no ara na ɔbɛware no ɛna wɔn nso so wɔn mpene. Nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɔbaa no sɛ watɔn ne gyapadeɛ de aboa kɔnfɔ nti sɛ kɔnfɔ abɛduru no sɛ ɔso ɔnwale no deɛ wɔgye saa agyapadeɛ no. Ɔsi kɔnfɔ no din de sɛn? Kɔnfɔ yɛ wɔgye. Asɛm a meka yi ɔfensofoɔ nyinaa di nim saa asɛm a meka yi. Asɛm yɛkɔpie mu ɔfenso kɔɔto. Nti na afei na ɔbaa no de polisifoɔ taataa no sɛ bimi nso saa ta na ma awo ketewa. Nti na mehwɛ deɛ kɔ no a na ɛyɛ awerɛhoɔ. Seesei mebɛma yɛakye Bɛrima no akɔtu mu anaa? Na akwadaa yi, me ne hwan na ahwɛ nkwadaa yi? Nti saa na ɛbɛteɛ deɛ a, mekɔpɛɛ baako no a na wawo no ma me ne no yɛɛ baako. Na baako no nso, ɔno deɛ ɔnni sika o, na mesɛ ayi ɔnni sika koraa no a, boa. Na asɛm a meka yi, ne kyeamefoɔ nyinaa yɛ aware. Ada a mefrɛ ɔbaa no baa fie, ɔno ɔmo nim sɛ mefrɛ ɔbaa no ne no abɛko. Daabi, meka kyerɛɛ no sɛ bɛrima no anka nɔkorɛ ankyerɛ me. But seesei a me mawo. Wo nso mahu sɛ wokura mma mmienu, enti hwan ne nkɔ, hwan ne ntena ase? Seesei, deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ, yɛn mmienu yɛbɛka yɛn tam abɔ ano, na yɛaboa barima no, na yɛapia no. Sɛ ɛbɛyɛ yɛn ntafoɔ deɛ, yɛnkyiri mmaa ɛɛ awareɛ mmienu. Ebi ɔyɛ kɔmfoɔ, ebi koraa na mabu me nsa. Hwan na ɛbɛnoa aduane? Nso wowɔ hɔ a wobɛ wobɛnoa aduane. Ɛnna agya meka nsɛm bebree ara na ɛtɔɔ ɔbaa no ti. Nti hɔ ara na ɔbaa no homee home koko so, na mese, Maame, Maka deɛ ɛha me. Enti wo nso wofii sɛ asɛm bi ha wo a, kasa na mentie. Wɔse ɔno deɛ, na wayɛ n'adwene sɛ wɔnware kɔmfoɔ na nware no akyina. Ɛfiri sɛ wɔhuu no na wakɔfa na kwan a ɔde no afa so nam sɛ maame ei, amaneɛ mahunu yɛmfa ntutu ka. Sesei yɛapɛ ne sika. Abaayewa no, abaayewa no dii kɔmfoɔ ani papa. Ɛsiane sɛ abosom no sɛ wɔka kyerɛɛ no wantie nti, obiara nni hɔ a ɔbɛsosɔ no so. Ɛnna wɔkɔdaa nwura dua so nyinaa. Anadwo dɔnko na mede me ba yi, ɔkuta me yi. Hwan na ɛkɔdaa dua so? Kɔmfoɔ. Suma no na ɛpanihyɛ no. Ɛnyɛ suma no na ɛpanihyɛ no. Gɛɛ no, abosom no yii wɔn ani. Ɛma gɛɛ no ma de polisifoɔ ne buffalofoɔ taataa no. Mm. Nti ma ɔdwane kɔda dua so nyinaa. Nti mehwɛ deɛ kɔ na na a mete. Na me nso meyɛɛ na mese mesɔ ɔka no mu. Mesɔ ɔka no mu na meka kyerɛ gɛɛ no sɛ. Na ɔse ka no yɛ sɛn? Ɛka no ayɛ sɛ. Obi a watɔn n'agyapadeɛ ahwɛ wo deɛ. Wɔse container fried rice container. Na deɛ ɔkɔmfoɔ no yii no adanseɛ sɛ wɔnkɔdi saa adanseɛ no ma no sɛ gɛɛ no boa no, wɔn kɔɔ kɔɔto no, asɛm a meka, ɔfe nso kɔɔto, asɛm wei, wɔn nim asɛm a meka. Wɔn se gɛɛ, ɔkɔmfoɔ deɛ ɔde no ayɛ sɛ ne papa no no, wɔnkɔdi adanseɛ ma no sɛ asɛm a gɛɛ no ka no yɛ ntorɔ no, yɛkɔeɛ papa no, ɔno ɔyɛ ɔhene, ɛna ɔyɛ panyini nso, deɛ asɛm no teɛ no, Ɔkaa saa na ɔse ah wohu sɛ deɛ wodi ne baa sɛ ɔyɛ w'adanse no kura ɔno nso de abɛto girl no deɛ no so ɛneɛ na kyerɛ sɛ ada sɛ wodi nneɛma sika no bɛba anaasɛ wobɛda mu nti na mehwɛ a na neɛ ɛkɔ no na ɛɛdene nti yɛpɛɛ girl no sika ɛmaa no a ne container ɔse fried rice container Ɛna wɔtɔɔ seminti bi nso maa akɔmfoɔ. Nsɛm no deɛ bebree. Enti yɛbɔɔ no nkuankuan ma no bɛsesaa akɔmfoɔ ntoma a na wɔde yɛ ayi nyinaa de kɔeɛ. Ɛma ɛbɔɔ no na akɔmfoɔ nso yɛɛ sɛ, sɛ woabɛsesa me ntoma akɔ deɛ, ɛka no yɛkyɛ. Ntoma no, metɔɔ bi sei, metɔɔ bi sei. Enti yɛntete mfiri mu ma nsɛm no ɛkɔyɛɛ Nsɛm bebree na me deɛ meyɛeɛ ma ɛtoɔ yɛɛ den ɛtwaeɛ. Nti menim sɛ ɛtoɔ atwa no na memaa saa abaa no baeɛ. Asɛm a meka yi nkwantani biara nim saa asɛm wei. Obiara nso nni hɔ gye sɛ me tani sɛ bio me gyimifoɔ yi ara na mɛyɛ saa. Me ne ɔbaa no da dan baako one room. Meka kyerɛ kɔmfoɔ sɛ, ɔmbisaa no sɛ, ɔse aane ɔbaa baako nso no. Na mesɛ ɔbaa baako nso no nso wo deɛ a, ɛneɛ mahu wei sɛ. Kɔmfoɔ yɛ gye sɛ ɔbaa baako nso. Aane ɔse ɔbaa baako nso no. Na mese sɛ ɔbaa baako nso wo deɛ a, Mahu sɛ bɛma wɔawo mmienu. Memma no nkɔ, me nso mawo, me nso mawo. Nyɛ afei na me nso mɛkɔ. Enti neɛ saa na ɛteɛ deɛ a, bɛma wobɛba abɛtena me nkyɛn, yɛn nyinaa bɛtena one room. Paapa, meka biribi aka afidie kɛseɛ a mete so sɛ, Meda fam. Meda fam, nyɛ sɛ ebia me ara me kɛtɛ na mede sɛ fam na meda, nyɛ bia bɛl anaasɛ ayi bi na ɛda so. Enti meyɛeɛ no, afei ɛduruu baabi no, na sɛ ɔbaa no nnya kɛtɛ no bi nyɛ dɛn ɛnna so. Mebobɔɔ kɛtɛ no, ah, Mebɛbɔ kɛtɛ no de twere hɔ sɛ ɛbɛyɛ a me menna kɛtɛ so na me ne me ba nda kɛtɛ so na abaayewa no ne ɔno nso kura ba no bi na ɔne bɛrima no nda fam na ɔbɛka sɛ ebi a yɛadaadaa no nti mebɛbɔ kɛtɛ no twere hɔ nti ɛduru anwummerɛ a akwadaa no ɔno yɛ ngaa no na mede me ntomago asɛ hɔ na akwadaa no ada. da ɛɛ bɛhyete ntomago no so na me me da fam na kɔmfoɔ ne ne yere ne da nkyɛn. Paapa yɛde no saa afei deɛ duru baabi no na akwadaa no a ɔbaayaa no kura no no na afei akwadaa no yale wɔyale kɔmfoɔ ni thousand saa berɛ no nso wɔdidi me ho na na kɔmfoɔ ni mattress yoo hmm. Na saa berɛ no nso na wɔdidi me ho ama me ho nyinaa sika ayɛ dɛn asa. Nti akwadaa no yare, megyina hɔ na mehu deɛ akwadaa no ayɛ no a, akwadaa nipa tuntum, wayɛ hoi ara na wasensene. Na mede nsuo, menni sika akwadaa no mekɔsrɛ bidie, na mede nsuo bɛsii so. Meyɛɛ na mesɛ bɛma fa akwadaa no ma me na megye akwadaa no. Paapa mebie akwadaa no ha mu a mebɛgu, mente wɔn ma wo nwɔtwe. Mebie akwadaa no ha mu a mebɛgu no no, daabi, deɛ mehunuiɛ no na ɛnyɛ me fɛ, hɔ na meka to hɔ. Deɛ na ɛhui? Na mese, na akwadaa no ase ayɛ kuro ankasa. Adɛn, na maame no ngu hɔ? Aha, na n'ase ayɛ kuro, ne sɛdeɛ na sɛbi o, ne, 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 sɛdeɛ ayɛ no, mete afidie so nti. Nti yɛɛ saa na mese, bɛma, gye akwadaa no hyɛ akyire, yɛpɛ sika, na de akwadaa no akɔ ɔman Asɛm a meka yi, nkwantafoɔ deɛ ɔnim deɛ, ɔnim asɛm wei. Ɛna Ashtown nso, wokɔ 31st a, deɛ ɔnim asɛm wei. Mede me ba a wanya 2 weeks de hyɛ m'akyi, de nam saa tam na ɛyɛ June July me de nam nsuo yi mu de kɔpɔ abusua de brɛ eh, akɔ girl no sɛ wɔmfa akwadaa no nti me me gye abusua wɔ obi hɔ ɛkuma yɛ nse no ma ɛne wɔn te obi ase wɔ ne sika mepɛ just 10 cedi na nka girl no mfa nyɛ lɔre fɛ nkɔ ne yɛnhwɛ akwadaa no because na akwadaa no condition nyɛ obi aka kyerɛ me sɛ wɔ ne bi ɛna mekɔ mfantini bi te abɔnten na sɛ Gifty gye akwadaa wɔn de akwadaa no ayɛ sɛ wɔn mmoa yɛ ayɛ ɛbɛfo funu nti mesrɛ wo. Na Gifty sɛ, ah, me nso menni bi o, me last money aka 20 cedi baa, me deɛ meyɛ ɔbaatan, mentumi mma akwadaa no wu nti gye. Megye maa girl no anam sɛ bɛrima hwɛ no wandwale, fa akwadaa no hyɛ wɔ ti na fa akwadaa no kɔ. Nti meka ne ti kɔ foro kaa no na me nso meforo Kumase kaa ɛna mekɔɔyɛ. Maame no a yɛde akwadaa no too no no, wɔn na na ɛyɛ kɔmfoɔ no bosomfoɔ. Nti mekɔɔyɛ na meka kyerɛ no sɛ, bosomfoɔ, wo nana no wuo. Nti maame no nso de esie yɛ yɔ, ɔmaa me sika ma mede sika no kɔmaa girl no wɔ ɔfe nso hɔ ma yɛn nyinaa. Akwadaa no da hɔ 2 weeks ansa na yɛyi akwadaa no. Nti yɛyi baeɛ no na ɛsɛ sikasɛm na ɛɛdene. Nti yɛwɔ hɔ a me yɛ medwale me ba mbɛhu sɛ obi di wɔ sɛ wo kunu wɔ ɛnam sɛ wɔni hɔ, wakɔ plot so. Wɔsi neɛ mebɛyɛ a amammerɛ bi nti ne akokɔ sika 20 cedi nti ɛnie ɛneɛ ɔbaa no ade ama no nam si yo. Nti ɔgye yɛ wɔkɔ wie na mewura dan no meka kyerɛ girl no sɛ sɛsɛ woahunu ɛkɔm wɔ hɔ paa, nanso Gift yɛfiri hospital baa no mehwɛ a Gift wɔ nso gya nti mɛgye adi sɛ ɔno nso ne kunu ɔkɔ a na awɔtwe na ɔba. Nti saa 20 cedi sɛ yɛyɛ bɛdi deɛ ama ɔno no ada kɔm, yɛmfa bɔne ntua ne ka, me yɛmfa nkɔ. Papa kɔmfo baayɛ nsuo boro a saa meme kaa saa na meme de sika no kɔma girl na girl no asɔ sum saa de nti na yɛde yɛ kunu sika aba na me na me a meyɛ ketewa me na megye sika no. Ɛne ɛnya asa nketewa abusua no nyinaa efie hɔ mmaa na ɔmo wɔ hɔ no deɛ yɛde me pamborɔ ne bɛrima no nya asa nketewa maa me yi me ntoma de ho ahomete. Saa da no yɛ adeɛ kye yɛ wɔ kudɛ a me nsa bɛsan bɛyɛ aduane ama abosom no. Nsuo kɛseɛ bena no bi tɔɔyɛ, mekɔgyina nsuo no mu ka abeteɛ no ma abosom no. Mewie na mede me ntoma san foro kɔɔ Kumase na mekɔtoo no aflate ɛna mede 20 cedi ne brɛ wɔn sɛ mesrɛ mafom wɔn ngye saa sika no. Ɛne deɛ baeɛ ne me nso megye gae na mese na nka na abusuafoɔ no na moretwɛn sɛ nka akwadaa no bɛwu, nka owie nka wei na ɛbɛkyerɛ sɛ maame gye ntoma wei gu no so, yie gye adaka wei na ɛfa gu no so ama saa no. Nti no ɛna ama mo yɛ me saa. Ɔbaa pada kyɛ sɛ kɔnfoɔ no ɔnhyɛ da nyɛ adwuma, mmaa no mmoa na na mohwɛ nana? Yes sir, me deɛ wɔfaa me deɛ me na na mehwɛ no because saa time no na ɔni na ɔnyɛ gye adwuma because na ɔyɛ sɛ asɛ bosom foforɔ afei na waba. Obi asɛm a meka yi, ɔno ɔbɛto me sɛ na meyɛ me noa konkoe tɔn na me konkoe na nso nkwanta na nso na sɛn sɛ wɔno no ho ahi nti ɛbaa sɛ ma nkwantafoɔ po me duane a ne yɛ ntɔ me duane. Adɛn nti na ɔmo ho yɛ n'ahi? Ae, wɔn si ne na wɔni kasaberɛ wɔ obie n'ano a asɛ wɔde ne ho wɔde ne ho wɔde ne ho nsɛm a ɛyɛ a na wɔkeka bi ɛni wɔnam a wɔfɔ ɔpaako tia paa. Maame, sɛ eduru baabi na ne mpanimfoɔ nam wɔne abosomfoɔ nam na wɔn ɔhye wɔn nam paa, kɔnfoɔ no duru baabi a sɛbi aku sɛbi anya ade wodi nsɛm a nsɛm fra nsɛmfo a wɔn bo Ane. Wɔn bo no pɛn. Wɔn kyerɛ no saa asɛm a meka wɔ ho yi, wɔbɔ ɔkɔgyina ne bosom fie ɛbɔ dua abere a na menni hɔ na me nso mewɔ nkwanta kuro dua mu na ɔno no wɔ ayi sɛ wɔkɔgyinaeɛ ɛbɔ dua sɛ abosom no nkumi na wɔmfa me ba no a mesi wɔbɛto yɛ na wanya 10 years no, wɔmfa me ba no nna ase. Abosom no nso ɛdi ne ntɛntɛ, abosom no kyee no ɛma ɛhɔ na mehu sɛ sɛ yɛtumi di nipa anim ɛkɔ n'akyi di nipa akyi ɛba n'anim, yɛde dawuro ɛne bɛrɛkɛtɛ. Ɛna nsa guo yɛ gya to abosom panyin kɔnfɔ panyin bi ɛna ɔyɛɛ ya. Ɔmo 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 ma n'anim kɔhwɛ n'akyi. Ayi abosom ne dane n'anim kɔ n'akyi ma n'anim baa n'akyi. Nti ne yɛ deɛ sɛ yɛ nim ade korɔ. Nti yɛ yɛ na afɛ deɛ na deɛ ɛkɔ no na ani yɛ den. Nti wɔn de dawuro ɛne brakɛtɛ ɛne nsa na kɔnfɔ panyin nso ɛbɛgu nsa ne kasa na abosom no ɛbɔ wuram na ɔpɛgya ne esi hɔ. Ɛna ɔsɛ wɔn mbisa ne sɛ ɔbaa yi a wɔgyina hɔ yi, ɛdeɛn na ne deɛn no no? Ɔse ne yere no. Ɔse bɔne bɛn na wayɛ wo a ɛno nti wokɔbɔ dua? Nti sɛ na saa berɛ no sɛ na abosom no ndɔ me a, nka saa mmerɛ nka mawu agya me ba a na ɔnyaa 40 days mpo. Ɛyɛ akwadaa yi a nnɛ ɔyare yi o, na nka akwadaa yi nyaa 40 days. Nti yɛ saa na abosom no se wɔn deɛ wɔn ateɛ no, na sɛ me nso menim na sɛ meka sɛ bi a deɛ wɔyɛ nti na wɔn ateɛ no na sɛ mɛgya awareɛ deɛ a, ɛnneɛ akwadaa no yɛ wɔn dehyeɛ, wɔn bɛgye no. Na me nso sɛbi mehia ba. Ɛnyɛ sɛ bia na menni ba no bi, but sɛbi adeɛ mmienu deɛ yɛmfa nka asɛm, nti na mehia bi because na me ankasa madi ka mmiɛnsa, madi ka asie mmiɛnsa dada, nti na mepɛ bi. Deɛ m'abusuafoɔ ayɛ me no, mahu no sɛ me yam adeɛ na ɛbɛyɛ m'abusua, nti mede m'ani to abusua so a, ɛmmoa me. Maame, seesei a ɛdeɛn na asi akyire? Nti seesei deɛ akyire a ɛteɛ ne sɛ, wɔno no huu sɛ me mebɛdii n'afa no a, Me maboa no mabɛtena Ashtown eh, Nana Boa Abasa hɔ. Deɛ ɔte me nka biara nim, mɛyɛ ɔtakora set adwuma de boa akɔmfoɔ. Ɛma me sii bosomdan baako maa no. Ɔse na abosom no se sɛ ɔmo bɛyɛ adwuma, abosom no deɛ kaa sɛ ɛnyɛ sɛ bi abosom no na ɔmo nyɛ adwuma o, but deɛ kɔmfoɔ no yɛ nti Wɔn se sɛ ɔgyaa ahantan ne ahomasoɔ ne mmaasɛm no a ɔreyɛ no a, wanyɛ adwuma koraa a ɔbɛdidi. Ampa nso, me ara m'ani yɛ aga no, wɔtumi de sika ba. Wɔyɛ sɛ wɔkɔ akɔfa a na wɔn asan atam wɔn adeɛ. Sɛ sɛ wannyae deɛ ɔreyɛ no a, nyɛ adeɛ wɔn nso. Wɔde sika ba kyerɛ sɛ mu ɔdu. Aane, na wɔn aba abɛta, na wɔn asan afa wɔn adeɛ. Enti wɔn ka kyerɛ no sɛ sɛ wannyae deɛ ɔreyɛ no a, nyɛ adeɛ a Wɔbɛbrɛ no sika. Enti na ne nkwadaa no a ɔne wɔn wɔ akɔmtete ɛhɔ deɛ na menni hɔ bi. Wɔn ankasa di adanseɛ sɛ, abosom no ara na ɛde sika brɛ no ma deɛ ɔbɛyɛ biara wɔtumi yɛeɛ. Enti sɛ kɔmfoɔ no brɛ ne ho ase a, nka abosom no nso bɛyɛ dɛn? Ɛbɛpagya no. Sɛ deɛ bɛn na ɛha wo paa a wode baeɛ? Sɛ deɛ ɛha me pɔtee ne sɛ, me me deɛ, mennwene bɔne mma yaw. Na mesɔreɛ sɛ bi, ɛnyɛ ɔbaa biara na ɛbɛkɔ akɔdi paa. Deɛ ama seesei me me nuanom koraa yi me wɔn adwa me koraa ne sɛ me menyɛɛ sika no, kɔmfoɔ no na mede maa no de sii fie wɔ ne plɔt so. Nti sɛ nnɛ kɔmfoɔ no apam me a, wɔn deɛ wɔn nnim me. Nti sɛ kɔmfoɔ no nso ɔnim me a, wɔn nso wɔn nnim me. Nti seesei a kɔmfoɔ no nso ayi me baako ama. Wɔ kɔmfoɔ tumi wɔkɔfa ɔbaa baako, ne kurom ni, Asanteni, ɔse aa wo kurom pɛtɛ di wo nam a, ebi ka. Saa na ɔka kyerɛ wo? Aane, kɔmfoɔ tumi ka kyerɛ me sɛ ɔno ne nansoa koraa no ɛɛfɛ kyɛn me nipadua. Ɔbaa no? Aane. Me nso sɛ menyɛ sei na na meteɛ. Ɛyɛ ɔno kɔmfoɔ no a ɛyɛɛ saa no sɛ na menim sɛ mɛba ɛɛ koraa nka mefaa me picture that time a megyae kramosom no a na medi mekɔdi n'akyi first day a mede twaa picture koraa nka mede bɛkyerɛ mu ɔha. Kɔmfoɔ na ama magyigya ɛna ama me nsa asi fam. Nti paapa me haw a mede aba nyinaa ne sɛ me deɛ Na kɔmfoɔ wɔka tuo bi asɛm. Me deɛ saa tuo no paapa, sɛ meka sɛ menim ho benkum, sɛ menim ho nifa, me deɛ mennim ho hwee. Na mmom ɔno na ɛka n'asɛm. Na mmom ɔkɔfaa ne yere kɔmfoɔ bi baeɛ no deɛ, deɛ ɔyɛ ne sɛ, na wo meku a deɛn na ɛbɛba? Meku, meku a ɛnkɔ baabiara. Ɔku wo a? Ɔku me a, ɛnkɔ baabiara. Na m'abusua koraa nyinaa ayɛ dɛn apa me. Na wadi kan ayɛ me bi pɛn. Ne yere Asanteni a ɔkɔfaa no a mese ɔwuiɛ yi, Wɔfaa ɔbaa no baeɛ, ɔka ɔ ne ɔbaa no kɔɔ wɔn kurom ma ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛkyerɛ me paa. Ampa nso, nyɛ kyenekyenofoɔ na ɛbɛpue me so a, nka mewuiɛ. Yɛfrɛɛ kɔmfoɔ, asɛm a meka yi, Nana Kyeamehene, Nyame mma no baabi pa nda. Ɔno na ɛbɛkyerɛ ne tumi sɛ obi asuro. Kɔmfoɔ se ne bosom na akye me, nti wo a wode ne nsa bɛka me no, Ne bosom no bɛdane aba wo so. Nti na afei na abɔ obiara hu. Nti Nana Kyeamehene na ayi so control ɛna ɔyi so tumi ɛna ɔse ae mo bɛwu koraa mbɛwu nti ɛbɛma akwadaa no yɛma ne nna hɔ nwu nti yɛde ne bɛkɔ ɛɛ wɔ fe nso ɛna Nana ɔyi nnipa kaa me ho ɛna me ne nyinaa me deɛ na menim ansa na yɛde me kɔ maase ɛna me ho tɔ me ne yɛde me ba yɛde me ba ɛyɛ sɛ yɛyɛ hwɛ bosom akye me mebɛka ma no asɛm bɛka ma no asɛm nɛ na mɛka deɛ a Ɛnneɛ na mennim. Maame, mehu sɛ wo ne ɔba bi nenam, deɛ na ayɛ no? Akwadaa no, ɔyare. Me ba no, ɔyare paa. Adɛ, deɛ na ayɛ no pɔtee? Yareɛ no, ɛbaa no ataake. Na wɔn yɛ mmiɛnsa. Wɔn mmiɛnsa nyinaa na ɛyareeɛ. Ɛyɛ wo mma no a ne Ɛyɛ me kɔmfoɔ no mma no a woeɛ me ne no? kɔmfoɔ no woeɛ no. So ɔno waka kyerɛ me sɛ, sɛ megyaa awareɛ kɔ a, adɛ sɛ mede nkwadaa no bɛma no, anaasɛ mɛhwere nkwadaa no. Me nso kɔmfoɔ no, ɔnni adwene pa a ɛwɔ sɛ mede me mma yɛ dɛn ɛma no. Ɛsiane sɛ saa baa no a meka no koraa, ɔne no awo mmiɛnsa. Nkwadaa no, me na metee nkwadaa no. A baako koraa kɔɔ coma bɛyɛ naawɔtwe. Me na medi mma 2 weeks kɔtenaa ne ho ma nkwantafoɔ Aberante nyinaa aba nim maame no adanseɛ. fama no nsuo sɛ network no network no ah, network no ɛha adwene kakra nti yɛma maame no nsuo akɔdaa no picture no na kyerɛ sɛ papa no wamfa akɔdaa no ama no nti na wayɛ Ɛna akɔdaa no sɛ ɔha yɛana akwadaa no saa no. Akwadaa no tam ɔnyɛ nyale. Ɔdɔfoɔ, mohwɛ yɛ network Akwadaa no nti no no. Akwadaa no ɔnyɛ nyale yɛ no, ɔnie o. Onya nyare yɛ na ɔhyɛ fitaa no. Ɔnyɛ yale na ɔhyɛ fitaa no. Ɔyare yɛ Ɛnɛ no. hwɛ deɛ yaleɛ na ayɛ akwadaa yi. Wabubu akwadaa yi ntumi nyɛ hwee. Na mede akwadaa no to akɔmfoɔ, akɔmfoɔ ka kyerɛ me sɛ nyɛ deɛ mɛhu no nie. Na mepɛ sɛ mesrɛ mo sɛ mommisa no sɛ ɛdeɛ bɔne pɔtee ɛna mede ayɛ no. Maame, na adɛn na wamfa no ama wɔn na woanya hɔ ankɔ ɛda yi a akɔdaa? Papa, sɛ ɔbaatan ma so a mete wei. Oh, Menyim a oh. amane a mefa mu wɔno na mekuta de picture sisie yi. Menyim anka na na medeɛ anka na na medeɛ Enti, medeɛ anka maame kɔsi yi. sɛ mede woyɛ. Maame. Mewu da hospital a menya obi a ɔbɛba bɛgyina sɛ sɛbio me na mempɔ na mede me nsa wowu a maame yi na wɔwoyɛ. Mewu a sɛbi mmaa mmoasi a yɛde bɔ kora gye sɛ mesrɛ ɛgye sɛ obi bɛhwɛ ne yɛleni ansa na wadom bi na me nso medi ɛna mede ayɛ saa mebɛyɛ meba fie agya na mekɔ ansa na manya de akwadaa yi bɛdi. Nti papa, mede akwadaa yi ma bɛrima yi a ɛnyɛ yie, ɛfiri sɛ yaw no adwene pa ɛnni ne tiri sane sɛ nka bɔne bi koraa na mayɛ wo a nka me ne wo ba deɛ wɔsi mu sɛn akwadaa no yɛ innocent wɔsi mu sɛn na mpo bɔne Enti bi koraa seesie na a no mayɛ wo. Maame, seesie a no sɛ wode nkɔdaa no kɔ ne ohu sɛ ɔmo yade a, deɛ na ɔka? Ɔka kyerɛ me sɛ nyɛ deɛ mɛhunu nie. Na sɛ Na kɔba ne panyini sɛ no firi mu a, ɔka kyerɛ me sɛ wei no ɛna ɛyɛ wɔ mu ti ɔhu sɛ ɛbaa a na abɛgyina so ɛnokorɛ nso ɛbaa a sɛ ɔno afa yareɛ no andi kan ba a na mmienu no de ka de ba a na wobɛhu sɛ ɔno nso de so nti ɛba ɔno no deɛ na ne ɛde mpɛsɛmpɛsɛ no yɛde wo nana. Mepakyɛ a woyi a ɛbɛba. Maame yi, ɛduru baabi a asoɔden kakra wɔ hɔ. Waahu sɛ akɔdaa yi sɛ bosomfoɔ na ɛha no sɛ papa no na ɛgu nsa ma nkɔdaa yi ɔmo yɛ sei a adɛn na mfa nkɔdaa yi ma mmarima yi already? Waahu sɛ papa nyɛ n'ani kan na ɔde nam ɔde nneɛma bi ne nam. Papa yi, wɔda woroma deɛ woka no ɛwɔ mu saa. Sɛ papa ne me te adwene pa so a, awale agya yɛ deɛ sɛ mpena na me ne ne twe yɛ wɔnyɛ me ho adeɛ. Ɛna wokɔ yɛ amammerɛ mu a, wokɔ twɛkwasifoɔ yɛ amammerɛ mu a, wɔno wɔnim m'abusuani. Ɛna tu wɔnyɛ me ho adeɛ nti saa ɛna wɔ se wɔnhwɛ nkwalaa no nti nyinsɛm mu nso amane a mefa mu nti ɛno nti ɛna mede gyina so kaa sɛ sɛ wonhwɛ nkwalaa no deɛ a na sɛ wose ɛ wonhwɛ nkwalaa no deɛ a wowɔ mma wɔ baabi a wobɛhwɛ wɔn deɛ na sɛ wohwɛ ne nkwalaa no ɛnyɛ wo dea. Nti ɛno ɛna mekaeɛ ɛna ɔno yaw no akɔgyina agu nsa sɛ mema ka sɛ nkwalaa no nya ne deɛ nti wɔn ma wɔn hu sɛ nkwalaa no yɛ ne dea. Ɛno ne akɔfa yadeɛ abɛn. Ɛno ne yareɛ bebrebe no o. Ɛno nti ɛma ne bra panyini yɛ kɔnfoɔ ma ɔka kyerɛ me sɛ me deɛ menkɔ na obi som fidie a obi som nyansa fidie a wo nso som ne gyimi fidie. Seesei nkɔdaa no ɔnhwɛ wɔn mo. Wɔnhwɛ wɔn mo. Ɔmo yade berɛ nyina ɔnhwɛ wɔn mo. Mese firi lockdown ba yɛ nyinaa kɔnfoɔ wɔnim kwan a yɛfa so di bɔɔdeɛ. Okay, yɛtie yɛ maame asɛm. Madi ka aka sɛ asɛm pɛ nipa yɛnkyɛ aso nti asɛm. Saa nso na yɛnhyɛ sufa. Aberewa tia ne kɔnfoɔ atwetwe nkɔmmɔ. Yɛhwɛ sɛ yɛbɛtie kɔnfoɔ no anum asɛm. Yɛntie kɔnfoɔ no anum asɛm. Wɔdɔfoɔ, ansa na yɛkɔ akɔtie ɛne no ayɛ ready. 3P garlic mixture ɛba so. Wɔdɔfoɔ, ɛyɛ Piwak Natural Health ɛna ɛde 3P garlic mixture aba. Na garlic no ɛwom adi mu tenkɔm ɛsɛ 100% paa. Ɔdɔfoɔ, ɛde vitamin ne minerals ɛna vitamin C ɛde ama saa aduro yi a meka ho asɛm. Yɛnoa dabi dabi dabi, saa nso na yɛmfa nsi egya soɔ. Ɔdɔfoɔ, saa 3P garlic mixture no ɛsa yadeɛ pii, ɛnkanka sɛ sɛ blood pressure no ɛwɔ so duru baabi a honam ɛyɛ ɔya asoma no ɛwoso dodo sɛ wɔnom bi a stroke no nyinaa da ɛtumi ɛboa ma nneɛma ɛkɔ nkan paa. Ɛno nti yɛnkɔtɔ 3P garlic mixture Piwak Natural Health ɛde aba dwa soɔ na yɛmfa ntu yadeɛ ase fa nsa yɛn ho ɛyadeɛ. Colina Keba ɛne Gapsan Pharmacy Kofodua ɛne Ɔkanhye Angel Herbal Accra. Wobɛnya bi atɔ 0248928824, 0248928824 na yɛnkɔtɔ 3P garlic mixture na yɛmfa ntu yɛ yadeɛ ase. Yɛkɔ na yɛnkɔtie ɛnne no bi sɔfo so akyire mu kakra de kɔmfoɔ du baabi a wɔn nyinaa na wɔyɛ asɔfoɔ akɔmfoɔ no yɛkɔ ne kɔtie mu kakra. Wɔka. Na me nuabaa, sɛbe mprɛ aduasa, obiara nni hɔnom a ɔbɛtɔn akokɔ bedeɛ kwa. Ɛna Bible koraa nso koraa kasa tia sɛ, Nnome nka barima sɛ ɔde akwadaa bɛba ewiase na wanhwɛ no, de abebu ho atɛn. Dabi. Ɛnte saa sɛ mawo me ba. wɔ aber a mennhwɛ nkwadaa no. Na menya problem kakra. Problem menyae ne sɛ na me ne no nyina ne ɛwɔ me kurom. Ɛna m'akwadaa akɔto nsuo kum obi too fie hɔ na menni hɔ. Ɛna case no yɛ dɛn ɛtii m'akyi. Ɛna agya mefrɛ me kurom hene bɔɔ no amaneɛ. Ɛna me kurom hene nso maa mekɔɔ kurom hɔ kɔhwɛɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti a mekɔɛ sɛ mesan m'akyi ba bɛhwɛ. Mesan m'akyi bɛhwɛɛ nso na ɛyɛ nokorɛ. Ɛna sɛ asɛm no mekɔ repɔtoo me ho maa police station sɛ asɛm sei na ayɛ dɛn asi me fie. Na ɛnyɛ sɛ meyɛ efie wura no deɛ ɛsɛ sɛ meyɛ dɛn mekɔ repɔto me ho. Mmarimaa no a na wɔn ne no wɔ hɔ no a asɛm no siiɛ no, wɔn annwane, deɛ ɔtoo tuo no deɛ ɔdwanee. Na agya no mekɔ repɔtoo me ho maa Ahenkuro police station ɛna agya de me too mu. Medaa mu bosome ne naawɔtwe mmiɛnsa. Na sɛ asɛm no nso sii Wukuada on the 12 August na sɛ bosome nwɔtwe mu no ɛda ɛtɔ so du na sɛ mfie nnan. Ɛna asɛm no yɛ me fii hɔ. Eduu Kwada no anwummere no, ɛna ɔmo hyee me fie, ɛhyee me nneɛma, eyi kyerɛ sɛ me biribiara mamfa pii koraa anyɛ dɛn amfiri hɔ amma. Na sɛ akasa no ne nyɛmmoo no nso no, saa da no a asɛm no siiɛ no a mimi firi fie hɔ ba no, nna meware mmienu, baako yɛ kɔmfoɔ ɛna ɔno nso ka ho, ɔno na ɛyɛ panin. Deɛ asɛm siiɛ no, ɔno no a me ne no kura ba no, ɔno no mmom no yii me mae kɔka ne kurom hɔ sɛ aane metwe tuo wɔ no so sɛ ne mɛku no wɔ abere a asɛm no nso nte saa. Sɛ akora no menkaa sɛ menhwɛ no na wo kɔɔ baabi wo de akora no wo firi me kurom hɔ nom nso mo kɔdii paa wɔ adwira ebi wo na wo baa na aka kyerɛ sɛ wo sɛ esi mɛ papa bi a ne ne mo de no hwɛ ne mu papa no frɛ wɔ sɛ wɔ ɛda yɛte no akora no wakasa atia ne papa sɛ wo sɛ akora no ɛnyɛ papa no ɛba ne akora ɛno nti na akora no yadeɛ no nti kɔpɛ nipa no ɛneɛ mɛpa papa no akyɛw, wo ara wobae, wawu w'anum asɛm na abɛka kyerɛ me. Ɛna sɛ wo ara wokɔpɛ nnipa ara sɛ wokɔpa, sɛ wokɔ a wo se obiara se ɔmma. Ɛna kasa no nyɛ mo nso na me bena wɔ wɔ bo ase, wawu. Akora no yare ma wode akora no kɔ ma me bra no ka kyerɛ sɛ akora no asɛm no sie no ɔmu hu ɔmu papa nti nkora no kra akora no kra kɛkɛ ne papa because akora no ne kra wɔ ne papa hɔ nti sɛ akora no yare nti fa akora no kɔpɛ baabi a ne papa yɛ de wɔ ne papa no kora fɛ ne hwɛ akora no wɔ fɛ mu. Me yere no gyinaa hɔ ka kyerɛɛ me bra no sɛ, Akwadaa no deɛ, ɔmfa no mmrɛ me nnɛ, mfa no mmrɛ me kyena. Sɛ ɛno nti na akwadaa no yare na sɛ ɔbɛwu a, wɔnya deɛ wawu. Ɛma me bra no frɛ me bɔ me amanneɛ na mese, O, me deɛ, wɔn a na aka no asɛm, me deɛ mennim asɛm ɛyɛ deɛ ɛka, ɛna ani akotwa mu. Sɛ ɔba akwadaa no koraa mɛkyerɛ me kɛkɛ na mehu no akwadaa no na deɛ mɛka akyerɛ akwadaa no, akwadaa no ho ntɔ no. Ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ɔde akwadaa no bɛba me hɔ no deɛ, wɔmma da. Nti ɛno nti na sɛ akwadaa no sɛ ɔyare na ɔwu a, wɔnya deɛ wawu. Enti na sɛ yɛakɔ adua na aba a wobɛkae no sɛ yɛte me bosom no yɛnsa no bi da. Bosom biara nni hɔnom a ɛyɛ me me mma na ɛwu wɔ mu nti no me m'agyapadeɛ yɛ bosom agyapadeɛ. Bosom nipa agyapadeɛ nso yɛ me m'agyapadeɛ kyerɛ sɛ yɛde nipa na ɛsom bosom. Akwadaa no ɔnyɛɛ bɔne enti bosom no kora no wokɔ baabi yɛte ɔka kyerɛ sɛ abosom na ɛyɛ akwadaa no saa no fa ne brɛ me na menye akwadaa na mempɛ bosom kora mmisa no sɛ deɛ na bɔne na akwadaa no yɛ nti wɔyɛ saa na mempa akyɛw na memfa ne ho ntɔ no. Ɔbaa no sɛ akwadaa no deɛ ɔmfa no mmrɛ me nnɛ, ɛmfa no mmrɛ me kyena. Enti na mete hɔnom ara sɛ mɛhwɛ sɛ anka akwadaa no, anka wɔde no bɛyɛ dɛn, ɛbɛba, na me nso mɛhunu deɛ mɛyɛ dɛn mɛyɛ. Hɔ akwadaa no amma. Sɛbi asɛm na ato no na afei na masan ahyɛ me nuabaa, baabi a mete nso wobɛhwɛ ha a wo werɛ bɛho. Nnipa no a ɛnam so ma mebɛtena no, sɛbi wɔyɛ yarefoɔ o, wɔakɔnya accident a me na ɛtwa ne nan baako, wɔno. Ɛna noa aduane na manya bi adi. Wɔbɔ ne yere akɔhoma na me ba nso wasa abɛbɔ mu akɔhoma ɛna manya bi adi. Afei na mehyɛ abrabɔ ase, mestrage paa, mestrage. Nti meka kyerɛ sɛ fa akwadaa no yɛ dɛ brɛ me. Na manyɛ obi koraa ma no anhwɛ ne koraa no a menim kwan koraa a akwadaa no mɛfa so a me ba no ne ho bɛtɔ no. Wose da. Woma no so anaa ade me kɔ a? Woma no so anaa ade me kɔ a? Akwadaa no tie kyerɛ sɛ me na me ba no no. Mese akwadaa no fa no brɛ me. Me na me kɔ akwadaa mɛhwɛ so a mese mɛhwɛ akwadaa no. Ɛdeɛn na ɛwɔ ho mu? Ɛdeɛn na wate nti afa akwadaa no brɛ me a ɔsɛ akwadaa no mfa no mma da? Enti me mese sɛ wamfa akwadaa no ammrɛ me amma manhwɛ me ba no so deɛ a, ɛnneɛ me so no memfiri no kɔpem sɛ me na me ba no no. Wɔde me ba brɛ me na mekɔhwɛ me ba. Akwadaa no brɛ me sɛ mantumi anhwɛ no deɛ a, ɛna wo asɛm ka. Fa me ba brɛ me na mehunu kwan kora mɛfa me ba mɛhwɛ me ba nso a, wose da. Enti da no sɛbi o, menkura awia so a mɛfa ahyɛ ansa na ade akwadaa no abrɛ me. Akwadaa yɛtwe akwadaa ho ma nso. Akwadaa yɛtwe ho ma nso. Akwadaa no ɔyare. Ɛfa akwadaa no kɔ yɛbɛhwɛ akwadaa no. Woma no so ahere. Woma no so ahere. Ɛno na saa na ɛkyerɛ sɛn? Me so maka akyerɛ wo sɛ me so me me wiase a mebae no me mempɛ me ho asɛm, mempɛ me kasa nti mepɛ sɛ m'asɛm koraa bɛpue abɔnten obi ato m'asɛm mu. Sɛ menim sɛnea mesi teɛ nti no mempɛ sɛ m'asɛm bɛpue abɔntene ama obiara ate m'asɛm. Ɛyɛ me tan koraa sɛ ɛbɛka sɛ sɛ kɔmfɔ no ɔnhwɛ ne ba nso asɛm a ɛtoo me nti ɛna ama saa nsɛm wei nyinaa de aba. Nti fa akwadaa no brɛ me na menhwɛ no a maame wo se da seesei deɛn na menyɛ? Nti kwan koro a yɛbɛfa so a akwadaa no yɛbɛpɛ poma titire bi a yɛde akwadaa no bɛfa so akwadaa no ɔbɛnya n'ahotɔ na watumi asan asɔre agyina ne dadaa mu. Ɛno nso nso akwadaa no bra me a ɔte da. Yɛ sɛ ɛdeɛn paa na wopɛ sɛ meyɛ wɔ wiase nti menom w'aduro gu anaasɛ mesɛ mewɔ akɔmfo no mu ɛna wopɛ sɛ wo wo wode ahoma to me twe me ɛ twe me force ha. Nana na mienu na wadaroma aka no nso so wɔn hwɛ no te sɛn? Maame, ewiase no sɛ woka nokorɛ kyerɛ nnipa a, ne yɛku wo koraa no a, ɛyɛ sene sɛ wobɛtwa posi ama wuo. Nkwadaa no, manhu wɔn da kɔpem sɛ mmerɛ bi me papa wui wɔ Pasakorɔ ɛna mekɔhuu nkwadaa no sɛ ɛsɛ fie ɛna mekɔhuu sɛ ada mmerɛ bi wobaa ha wode nkwadaa no bae woammɛto me ɛna wobaa deɛ ɛtɔ so mmienu ɛna aba me ɛno koraa no mapra ne menni anidasoɔ wɔ baabi ɔno so ɔhuu me ato ɛna ɔba abɛhwɛ me ɛna ɔbaeɛ ɛna ɔbrɛ me sika 8 million 8 million no ɛna meyi mu 5 million de maa yɛ ɛna nkwadaa no a aka no a wɔn mu wɔn so nso mekyɛɛ 2 million ma wɔn na mekyɛ 300 million ɛtoɔ me ɛna aba ne mu adwuma a ɛfiri ɔno bɛn ho obie mu a ɛna akɔɛ na asan abaa na aka sɛ nkwadaa no yare ɛna meyɛ meyɛ nkwadaa no ayɛ dɛ aduru ɛna wɔn mu kente wɔn mu kakra. Wokɔɛ no woamfrɛ me biom ara da, nti wɔn a makora baako so ɔde makora no aka akyerɛ no sɛ ɔmmra na wɔmmɛhwɛ sɛdeɛ nkora no yɛ deɛ ɛho siteɛ. Na menni bi koraa no a, memma aberɛ biara nkora no nte me nne, ɛhu no sɛ mete ase, menwui, na menka biribi na ntɔ nkora no adwene sɛ ɛyɛ me papa, ɛsiane na ebia aba ama papa no wɔ berɛ, nti ɛyɛ yɛnim sɛ papa no ɔyɛ yie a ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛhwɛ yɛn. Nkora no hwɛ mu no deɛ, ɛnyɛ sɛ manya sika no bi na menhwɛ wɔ mu o, nti sɛ sika no sɛ bi wɔ hɔnom a, mentumi ne bi nnya nkora no, but aha na meteɛ, ɛno nti na medii kan ka kyerɛɛ wo sɛ mestrage, na mmom no me nsa ka bi a, Mema no hunu sɛ sika no memfa aka bi na mmom ɛyɛ taku anaa asɛmfua nti ɔno nso nye kaprɛ na ɔmfa nto aduane mma nkwadaa no nni. Ɛnyɛ sɛ nkwadaa no mayi m'ani sɛ menhwɛ nkwadaa no. Me na mawo mo mma no, manhwɛ mo mma hwan na mɛhwɛ mo mma no? Obiara na ɔbɛtumi abɛhwɛ me mma. Yɛse maame nua ne maame nsɛ, saa nso na papa nua nso ne papa nsɛ. Nti sɛ me mamma abrabɔ papa anto nkwadaa no hɔnom na sɛ dabi mewu a, me nua biara nni hɔ a ɔbɛtie me sɛdeɛ me maame wuiɛ, me maame nua biara mfiri mu, me papa me papa nua biara mfiri mu. Nti me yaw no a mebɛfaa mu no, Me mma me me mma no nso nsa fa saa yaw yi. Nyɛ aba yi asem wei ɛtoo me a nka saa mmerɛ nka menim sɛ me mma no nka ɔmu gyina baabi papa but asem wei ɛtoo me no na akɔfa saa nsɛm wei aba na mɛ mɛsrɛ mo na maba because bible koraa sɛ mfa anigye mma deɛ anigye sɛ no sɛ mode anigye ama me na moafrɛ me a mentumi nka sɛ memfa anigye nyɛ dɛ ɛma mo. Okay. Ɛɛ saa bere kɔnfoɔ so ɔbɛba. Wosi ne din ne sɛn? Kɔnfoɔ yɛ agyei. Ɛɛ wɔn nso ɛna tuo n'anum tuo no na ɔse ɔbɛba. Ɛyɛ asɛm o. Na ɔse yɛde ɛne die ma no saa kwaa no so na yɛde twɛn nti production team bɛyɛ ho adwuma na kɔnfoɔ yɛ agyei. Ɛɛ esan so ɔso ɔbɛba no ti no yɛma ne mpɔmpɔn hɔ ɔmono asamoa.